Ɛno a na yɛka saa tablet yi nkyekyɛ yi asɛm yi, Dr Adutwum mu hyɛ ase a ɔmo kyekyɛ bi pilot ayi no seesei saa tablet no ɛduru sɛ yɛkyɛ sɛn? Ɔnabɔ Arona Idris, mepɛ sɛ wɔ update Ghanafoɔ saa laptops to senior high school. One tablet, one student no ɛduru sɛ nkɔlaa sɛn na ɔmo wɔ school ma ɔmo nya sɛ ebi awie school sɛ ɛwɔ fɔ na ɔmo twerɛ? Ana ahyɛ agu? Ɔmo bɛ start next month. Nti ana ahyɛ agu? Ahyɛ agu, ɔmo mo yɛ hu, but ɛno na mede wie. Na yɛte ɔma mu ne ɛnɛma tumi hyɛ bi se ya. Ɛno akora asa na me ne wo di nkɔmmɔ ne ka ho asɛm. Ɛyɛ ade a meme firi sɛ baabi a ɛsɛ sɛ cost of production ɛkɔ no, ɛne ɛkwan a ɛnɛ ɛyɛ book ɛyɛ publishers no wɔn de awofoɔ nam so wɔ ɔman yi mu a education sector no aka wɔn ani atom na wɔn bu yɛ fa so no. Every ten every Every academic year biara yɛ wɔn nwoma foforɔ a yɛde ba, stage stage one, stage two, stage three, stage four, every academic year. Yɛwie nso so a ne yɛ ama exercise no. Nti sɛ ɔma yɛ three na sɛ wɔn dwene so, okay, sɛ stage one wɔwie a, deɛ ɔbɛba stage one no bɛtumi asa ewi so saa book na awoboa. With the exercise no, ɔmo yɛ no book no. Ɔmo yɛ no book no nti owie a wɔto agu. Ɛna book nso, more of the exercise na yɛ parents na they are to more like say they should Google to find the answers for the kids. Nti sɛ nkɔla a wɔwɔ stage two, stage one, stage two, nkɔla assignment yɛ de ma wɔn no, wɔn hia tablet ɛna wɔn apɛ answers de a, then yɛn kɔ to that system na books a yɛɛyɛ no, yɛ syllabus yɛ wie a, yɛnya ayi soft ayi a copy. Ne yɛ download biribi ato tablet no so. Sɛ saa na wɔn de ba. Sɛdeɛ publisher no, wɔno ne wɔn na ɛbɛpɛ manufacturers a wɔn ne wɔn bɛ kɔ ɛ yɛ fɛ sɛ agreement. Terms a agreement na mi book a mi yɛ yɛ a yɛ bi a wɔn agye tom. Na wo download a, this amount comes ana to me. Sɛ wɔpɛ books a sisi yɛ ayɛ so wonim book bi a wopɛ na wiase a ɔta no sɛ n'ani abere bia no You can get it ɛwɔ on your system phone. Ɛwɔ You are supposed to get it wobɛtumi anya online. Nti adi nti na nnɛ books cost nti books na awofoɔ kɔtɔ a ne boɔden no, ɛnyɛ publisher, because I'm into publishing, nti mi nim the cost of it. Yɛn nkoa ne yɛ sector ne baabi a saa yɛate so dollar aba fam, dollar ɛkɔ so no, first na yɛ print no, yɛhyɛ ase na plate na yɛ 9 cedis, plate na yɛ 9 cedis, ɛjump yɛ 30 cedis. Oi. Saa berɛ no na dollar no nnuru saa 18 no ho nkɔdoba no, ɛda so gyina hɔ koraa a wɔn saa tum ka ho. Ti imagine. Ma adwuma na ɛde ama mo paa. Imagine, nti sɛ obi kɔyɛ book, exercise book, ɛnka na exercise book wɔn sɛ exercise book ɛda sɛ ɛyɛ yɛfrɛ sɛ 1 cedi for years. Ɛnɛ exercise book ɛfo a wobɛnya ne system no ɛyɛ sɛn? Ebi yɛ four, ebi yɛ five. You see, nti means that Brown paper saa yɛ 3.5. Brown paper no ne white no, white one. Ha. Deɛ mu yɛ white one. Deɛ emu yɛ Yɛn white. nana Deɛ me white yɛn deɛ yɛ four kora yɛ 4 cedi. Yɛn nana me mepɛ. Ɔn sɛ nti no sɛ neɛ ɛnam sɛ ne bɔ ɔdi nti no, obi a ɛba ɛyɛ fɛn Brown no mu. Ah, brown no, ɛno no kora na ɛyɛ fo no, eduru baabi ne bɔ bɛyɛ den kyɛɛ saa white no so. Nti sɛ publishers books a awofoɔ kɔtɔ no means that academic year yɛ yɛ kɔ mu no, wode wobɛhu awofoɔ nkɔla nketenkete a wɔn wɔ stage one, stage two, wɔbɛtɔ books more than bɛyɛ 4,000. Nti 4,000 ɛna yɛ download adeɛ no na tablet yɛtɔ no 2,000 na akɔla no books ɔta no term bia no yɛ bia yɛayɛ mimi firi sɛ yɛntumi nyɛ koraa no a, ɛwɔ sɛ ɔmo a mo check saa de no, ɔmo hwɛ sɛ ɔta no stage one, stage two, stage three, at least wɔbɛtumi abuild ne ne syllabus no into that. Ɛnam sɛ ɔmo kɔ so sesa naa na wɔn sɛ duru baabi no, wɔn bɛ 2, 3 years na teacher fɔ no koraa ɔmo nya syllabus no hard ɔmo nhu approve one. Ɛnfa nyɛ teacher sɛ ɔna ɔte hɔ yi. Oh, na so just 5 years ago wey de. Yɛ started no 2019. Aye. Yɛ started. Nti five na meka 5 years ago no. Ɛkyɛ yɛ ansa ne ho. Imagine sɛ teacher ni na wɔgyina wɔn ɔkyerɛ adeɛ no, wɔn prepare lesson notes, wɔn no wɔde abɛɛfo kwan so na Na wɔnya wakɔyi curriculum. Wɔni books, aban ma ne books a wɔde kyerɛ adeɛ. Nti imagine sɛ nkɔla na wɔn kyerɛ wɔn adeɛ no, book bɛn na nkɔla no ɛkenkan mu? Ti education ne deɛ, Kofi, yɛn mpanimfoɔ no ɛnka akyi. Mede mehu sɛ ɛnka akyi. Yɛahyɛ aseɛ nsɛm a da bi abɔda abɔda yɛ yɛdwene ho no sɛ yɛtiefoɔ ne wɔn a wɔnyɛ akwanya a wɔn ka bi a ɛwɔ mu no, yɛyɛ deɛ Nyame adom ɔpem so ama yɛ opportunity, akwanya ama yɛ abɛkyerɛ yɛ adwene ɛne wɔn a yɛfiri sɛ ɔmo anka edi atom ankɔm bɛ record akɔmɔ amɔ no. Ah, oh, ɛne deɛ. Ɔmo record wei ni bi nkɔmɔ. Wei ne adeɛ a wɔyɛ ɛyɛ Nyame so adwuma. Ɛno no, woda a wonwene hwee because wonyɛ obi bɔne. Dabi. Sɛ wɔ MP anaasɛ wɔ minister, sɛ mebɔ Honourable Haruna Iddrisu, wɔyɛ one of the ɛyɛ MPs a ɛyɛ politician a me check ne paa, mehwɛ the way a wɔyɛ ne nneɛma. Yes, nti Kofi, me de wie hɔ, education tablet no ɛyɛ sɛ mede bɛyɛ project. Ɛho asɛm akɔsi sɛn? Mepɛ sɛ mehu update. Mehu sɛ MPs no bi sɛ ɔma ɔfrɛfrɛ no sɛ ɔpɛ sɛ ɔma, but wɔma yɛhu update. Tablet no yɛkyɛɛ sɛn sɛn na ɛbaayɛ, sɛn na aka? Teacherfoɔ deɛ, ɛho sɛ nansɛ deɛ ɔma yɛ din. Meyɛ sure sɛ teacher ni bi anya ne deɛ sɛ teacher na te hɔ yi. Meyɛ sure sɛ teachers no deɛ, obi anya. Obi anya ne deɛ. Aha, nti wɔn sɛ ɔmo ayɛ Obi a din te sɛ nsɛntwerɛfoɔ kora, ɔmo nka hwɛ nkyerɛ yɛ, ɔmo mmɔ ho wa, nti ɔmo ayɛ cool, ɔmo ayɛ din. Sukuufoɔ no deɛ, woba abɔnten bɛkasa a, wo school ne headmaster wɔ mu no ahwɛ baabi a yɛbɛ transfer n'afa no, ɛbɛyɛ asɛm.